Matese onua boxer no a Ghana for pesa ya chende wedeme etosori no no menu aka nyamenu boxer ni Ghana bi enta na memole na akpe na akemi wa afọ no Matese wabaha na ya na menu aka ebabie ngene owaha ani ya bi elo mesre no magbale fai monkantra ne se nye kale ake mesenya me ya Adom akwasiada nke aka ji nyungo fe duro mo hogba na me pese me ho no ne mesmo aka manale I need that boy. I need that guy. Me here oblanu, me here na kai oblanta. Amen. Amen. Tenyame ya Adom Sunday. Iwo kaje nyungo fe duro mo hogba. Me a message da invite no. Me de anche ma foni de matele. Na me de na begina me nchen wa ha. Ne kalaba so de wa. Bawonsama grace water. Todewa grace water. Todewa grace water. Samba wonsama grace o. Todewa grace o. Samba wonsama grace cream. Todewa grace cream. Yes. Samba wonsama grace powder. Todewa grace powder. Na samba wonsama Yesu moja. Yes. Yesu la. Yes. Last one, meka na wadembe so. Afe samba wonsama soboloba ko. Adansie bebe. Menemo ebedi nkomo kakra. Mene nganya ba agbasane fi o. Afa prayer material. Keko Solomon bi ne ahe. Yes. Empire bo akande. Solomon bi. Matese onua boxer no a Ghana for pesa ya chende wedeme etosori no no Menu aka nyamenu boxer ni Ghana bi enta na memole na akpe na akemi wa afọ no Matese wabaha na ya na menu aka ebabie ngene owaha ani ya bi elo mesre no magbale fai monkantra ne se nye kale ake mesenya me ya Adom akwasiada nke aka ji nyungo fe duro mo hogba na me pese me ho no ne mesmo aka manale I need that boy. I need that guy. me here oblanu, me here na kai oblanta. Amen. Amen. Tenyame ya Adom Sunday. Iwo kaje nyungo fe duro mo hogba Me a message da invite no. me de anche ma foni de matele. Na me de na begina me nchen wa ha. Ne kalaba Adam o ma se ya biye. Amen. Amen. Yamini panono. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Me pese nipa da se ni huno. Mesmo aka gbomo adesa anna Yamini panono. Shem crying. Se me Adom aka midro mo Pejidiem. wasoma me. Amen. Yes. Any yamini pa. Amen. Amen. Ente mesre Sunday. Iwo makpa fire ke hogba. Me invite no. Ma foni ni machele. The question de nyame epe a. Ni hogba ni ba na kaje efe nyumboso mo na. Na yeshia ne say amefre. Kaje wo pita aka ne kan machele. Na mom Simo menemo no ilele nanso si mi hu no no ni nale Adom madon. dromo mismole. Amen. Amen.
Can we come at 2 years? You can't encrank us. Hano tree anyo omle. Yeah. Honey o tree anyo omle. Mendio. Amen. Amen. Yo, anuano samuati anuano. Yes, man, for no ahohomo fisu to me. Jesus. I can say lawyer. Mumo no hiwale. Mane. Said to me, my bed demonstrate. Demonstrate me chon. Enter now, uko ukuro. Iwa mane nye magiano. Uko ukuro so who did you fear? Kajote o mamli won yi oni yeshia. And I brought you for be fear. Mane abrochi bimli mbashia. Anamwa Ampase. Ahohomo fi. Mumo fonji. Praise him. Hallelujah. Yes, man, for ahohomo fisu to me. Yes, ha ekase lawyer mumo fonji ano hiwale. Na fire die. Ne meni amekefi. Fasakra one mentality. Podo kachake odwe mo no yo. Fasesa one ideology. Kachake oheshika mo mlini. Fayi negativity free offer possibility show. Kajie ni janwuje kajaje podo ka ibahi awuje me. Ahohomo fisu to me. Mumo fonji ano hiwale. Says a monsha there. Me did the demonstration of the power of the Holy Ghost. Monsha there me dear duro. Mene nyekwa body mika mumo pro hiwale le pojie mo nyekwa he ni inkese. Yare bia ni ejiji say eye hohomo fi ene ye did dance buy one and get one free. Hela fe ko ni wole aka eji mumo fonji ano mene aka yoda se hebo ekomedo na ekobe eflu. Said to me ninti. Neke wale ne won. Me Stephen me wa kwanja se me ka se take it. I receive it. Neke wale ne wo me Stephen iya hegbe aka mi ko aka take it. Yeah. Wa ma yen to me. Ewo hiwale. Ewa hohomo fiso. Ya mumo fonji ano. Entenya fe na me nisua ne meba. Ewo je pa ko mi kan se lo maba. Ede sobo bebo ahohomo fi e wo fie. Ni mi ke hwa mo aba hwa mumo fonji ni yo hia. Abeka kira o se wo fie ya dem because of family covenant. Bosuma wo fie be ye wo. Eya insult every side. Yesu manasua fo no. Sa nyama ne su nyina to me. Ni maba yo akem. Eji weku pa mo. Eji woji asaje. Ike na ka ni bi efe eji jamo eja aka Yesu ha ikase lo efe ne ka mumo fonji ne ano hiwale. Praise the Lord. Hallelujah. And I'm going to demonstrate no. No je no ni mi ka no mi ji ole ko mi chon ne. Te me wa kwanja sa me ka kira wo a. Ewo mi yagbe na aka mi ke bomoni. Ahohomo fi ahye o ma. Mumo fonji eyi bobo. Enu nti wagye adi se Bribi na yo duabo wete adro so sumsum wiase sa hohom fina adoro me wo ne so to me ewo mi ya egbe aka mi ko bo aka bo money oke eji wo bo susuman aje ene eje flow si akobo wo ye na kan mo fonji ano hiwale sabe ka chiro se ma bontoyem baby ka bo aka ha otu anyo me bra ba na me show woni makwebu na me yesi kaka fi ne ken na me ka chiro se kofa wa dance kaka ka ya no ango se no ba. Hello. Hi. Anunti na me nyafe na me be breaki. Wo ni mi je pa ko mi ba ma breaki. Wa ma me se 2 minutes. Jesus. Wale. Asofo no. Ada nye wo nya Yesu asuafo ana. Ada ne wa ma won tumi e wo sa hohom fene so. Ya no dwen ya ka nye osofo ye no be amne ane ameje Yesu ka se lo elo. Mani wo ne ha amehi wale na kan momofo nji an. Enu nteje odo kwase ye kodware wa. Ni lwe wo je ka bo ete go mi ne ajo ye abudan. Edi okumu o ma mi fi abefo ansa. Ja egbe onyama hye a ye dan. Ada Maba.
na ɔhyɛ ne wo ame ɔmfa biribiara ntu kwan gye poma nko ara ɛgye deɛ poma ma wɔmfa biribiara nto kwan ɛgye deɛ poma ada ne wɔnyɛ nkɔkorafoɔ ne ewo amehyiaka meke no kokora ka fagba ja cho keke ani himejinji ame poma ne wɔnyɛ dan na ɔde ɛngo ɛsra ayalefoɔ pii sa wɔn yadeɛ wɔde deɛ ɛngo sra ayalefoɔ pii Asa. sa wɔn yadeɛ woyɛ sure sɛ deɛ ɔka ne yɛ nokorɛ ne amefofo la cheme pi amuna amechachai ame ɔma wɔn tumi wɔ ahombɔne soɔ no ne Yes, sir. ha me hewale ye momofo ngia no sɛ na asuafoɔ no kura ngo asuma amehie mu yeah ɔpɔn so ɔma wɔn tumi ye ne ha me hewale ɛnɔ ɔhyɛ wɔn so wɔmfa poma ne wo amehyiaka menwo de hie mocho na ada no wanka ɔyɛ no ho ase sima ba wie mu ehisane ɛda asɛm me ne ba ei yesu yesu woma w'asuafoɔ no ɔyɛ yeah ha o ka se lo mu oye ana asuafoɔ no nya ɔyɛ no wɔ he yeah alo Yesu ka de se lo ma. na gba me na oye lekeje bɔnsɛma grace ɔyɛ todo wa grace oil todo wa bɔnsɛmoma grace water todo wa grace water todo wa grace water san bɔnsɛma grace o todo wa grace o san bɔnsɛma grace cream todo wa Yes. grace cream Yes. san bɔnsɛma grace powder Yes. todo wa grace powder na san bɔnsɛma yesu bɔgya samo todo Yes. wa yesu la Yes. Yes. last one meka na wadembe so afɛ san bɔnsɛma sobolobako Adansie bebree. yɛwɔ nnwom bi a yɛto wɔ ghana dadaada wɔyɛ lala ko no wala yɛ Ghana je mo na mepɛ sɛ yɛbɛto ne nɛ ne me nsuma ka wala le mene na mepɛ sɛ wɔadwene mu no ne me ta oni yɛ ɔtwe mo mleye te nnwom a yɛbɛto ase sɛ no lala no wa ba la asisi ake ghana asɔfoɔ nyame no a yɛsom no Ghana osofo ya amenyumbo na ameja ɛno ho asɛm na yɛto no nnwom no noji lo esane lala jino no wala yɛ nananom Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Afe tenasemamia. Tenasemamia. That's your army oh Adafo. so amen. Praise the Lord. Hallelujah. Asuafoɔ. Kan se loye Nyame ma wɔn tumi. nyumbo ha me hewale Yesu ma wɔn tumi. Yesu ha me hewale Ɛwɔ ahohomobɔne nyinaa. ye momofo jien fe ano Adasa tumi no na nkɔba yalefoɔ so ana. maba na ka hewale ikova hila chemelo Alo. ana Saa tumi na Yesu de ma n'asuafoɔ. na ka hewale ni Yesu ke ha ikase loye Na nkɔba biribiara so. and ikova no fe no kunolo Mwate me kasa ase. Yes. ati ase pa Adɛn nti na Bible kyerɛkyerɛ
Ma ba ne Bible chon. Momfa she, momfa poma. Nyeka nwa doko nye nwa de hie mocho. Ma momfa pes. Nyeka nwa kotoku. Ma momfa mpaboa. Nyeka nwa kotokai. Na yede na oil no wanka ho asem. Simte ayete ni oil lele ewie hisani. Ade ye secret yana. Ma ba secret e mo nsane ko ye hello. Yes. Alo akete hello. Jesus. Monteme. Nyebua mitwe. Me da Bible nim. Yes. Bible we. Bible ne ye mekas. Bible. Hallelujah. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Ada for me pa mo cheo. So mo me panye fai. Mo tie me. Wona ye tie. Me da mo ase. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. What's up to your kindness? I can kindness in the enjade. Na otutu ahomboni bebree. Good. Identify what my word to me. Ne efamo momofonje baba o ma ba ja ke ha me. Enti me wa kwenya za me kase you are free. Yes, no one ya egbade bi ko nya ka nye jenye. Na me say yourself Muslim for who are free na kwa tinton time. Woni maka bo aka Mizraim bi ni nyina me menene ka jagmene ka ya tinton town. That's all. No ni. Sankasa. Kaka ba no na agbe pa eta. Enti oba ko nsori bi no. No wo ba ya so mo ekoma me. Asofo be say one day one your gospel pastors na gospel churches. Come out of it. In the name of Jesus. When we Yes. Muntie Yesu ma no, won wie ye no. Say oil hyehyɛ wɔn ho. Yes. Gaji ote so mo ekoma me ambaka meji gospel pastors. Sane papa e usofo yi. Keke come out. Teji Jemi. Keke agbena sinye buatwe Yesu ke ikase lo eno mi ye mu e oyele ekume holo ame. Enti obehunu sɛ We wo ba na ke. asofo na ye break and loose no. Usofo eni break o na me loose wo. Wɔn wie ya wɔn fa wɔn wayare sa dance nto TV so. Gaji amegbena ameka amehila chamo da se ahwe TV no ko no wokwe. Obi ɔsɔ ɔyɛ ɔsɔfo. Mo fe mo ko ni ke usofo oji. A ɔpɔmpaye. Ni isoleo. Ebe deliverance. Ne ta Ebreki. ne break yo. Owi a Miss Stephen Adom Chedia. Before and after me get to so no so mfa bi meto so ne ye. Yes. Before and Jesus. after ni ke pon no le we ke kwa ba Yes. ko no wakwe. Because anybody down. Emu da ho. Opa. Kwa sorry bia. Ya so mo fe ko me. Yesu amani to me achenye bia ne ho. Yesu e hala he wale wane je kokura be he. Me nso wa ba mi to me. Go. Ha mi he wale ojogba. Asiafo Kan se lo ye. edru ayarefo so no won ye dan. Ne amese ila chema no me ni je Yes, sir. Na ɔde ɛnwo ɛsra ayalefoɔ pii sa wɔn yadeɛ. Ɛhɔ Je ɛna ka ho. ni fata. Ɛma ne ye complete. Ni ha ni eyo emu. Hallelujah. Otemeka sa se. And Ti you. ase pa. Enti na trasa na biribi wɔ hɔ. E wo no tun ake noko ye jen. A Bible anka me ante. Ni Bible ewie ni wonu. Enso awie kyere no. Si ni agbena. Asiafo ne dru ayarefo ho no. Beni kan se lo ese ila che here. Oil bi pie ho. Oye okojeko ye jen. Ɛyɛ ɛba oil a. Meni oye ojino. Ɛyɛ de oil. Me oye ojino. Wonya ne sɛn. Wɔn yɛ ne sɛn. Te ame feel like. Ɛde na na wom. Meni jino ni jomle. Kasa grace oil. Come on grace oil. Kasa grace cream. Come on grace cream. Amen. Amen. Yes. Enti sɛ woyɛ ɔsɔfo. Iwo kaji usofo ojibo. Mepɛ sɛ wobɛte asɛ sɛ Masuma aka onu sisi ake. yɛwɔ levels. Wo ye ngle ano. Ɛberɛ a Yesu gya n'asuafoɔ no kwan no. Bebele beni Yesu wo ikase lo ya gbe. Wanka baabia wɔ Bible mu Ewie ya heko ye malemle. sɛ wɔmfa oil. Ake amengo oil.
Why am I first fire oil? Any Bible. Bɛyɛ no ne ba atwɔ kɛfe ɔyɛ lɛ bɛ Bible lɛ mi. And so Precopa, a chef on copia ya force. Sisi kome amuna na kasɛlɛ yɛ agyepo yɛ Won't ilate ye mɔ. won't oil? Amɛdie amɛ ɔyɛ. The oil process, no. Ni ɔyɛ process ɛ. When you fast, won't be your oil. Bɛyɛ no ne tsɔ ni amɛba na ɔyɛ lɛ. Na me Stephen Adom Chebia na me wo ho. Yes. Obi Mr. Ben Adom Jesus. Chebia iyɛgye me. Samon nemwa Gaji nyele. me ka kyerɛ mo. Yes. Nika nyɛmene. Praise the Lord. Hallelujah. Ɛyɛ de oil. Me ɔyɛ ɔgye no. Ne kala te sɛn. Mɛni gye ekala. Ɛde na wom. Mɛni gye no ne yɛ ɔmene. Na wɔdi emu. Mɛni mle ne yɛ ɔm. Ɛno nti na me sene wɔ. No ewɔ ne me fe mu ɛ. Jesus. We na me de sene wo. Ɛna gye no ne. The so-called man of God. Bɔmɔ no tsɔ ɔhɛ nyumbɔ. We nti na me wɔ soro sene. Ɛna ewɔ me yɛ ɔmɔ fe bu. Take it from me. Amen. Kɔkɛgye me ŋɔ. Me the senior. Yes. Olukpa agye mi. Hallelujah. Praise him. Hallelujah. Hello. Hi. Asa de mo adwene mo ayi mu bebre. Tẹmọ náà níyẹn ju ẹmọ mìíràn fẹ́ yẹn bàbá o. Tọ́dẹ̀ wá. Na se Bible no, nya Bible na mo use wo mo nsore dem. Ṣé Bible dẹ́ náà nyẹ yú sọ nyẹ sọlímọ̀ tún yà mìíràn? Dwendwene ho sɛ ɔyɛ no na deɛ na ɛwɔ mu. Ju ẹmọ yà kẹ ọyẹ lẹ mí ni jí náà ní yọ ọmọlẹ. Saa ɔyɛ no asuafoɔ no kɔyii no ayarefoɔ ho wɔ berɛ a wɔne Yesu nkradie mu no yɛnka ho asɛm no wɔn yɛ ne sɛn. Na kan ọyẹ lẹ ne kàsẹ́ lọ yà jẹ́ yẹ ìlàjẹ́ ìbí abẹ́ ní Yéṣu kà mẹ yìí ọ̀ṣẹ́. Mo nne mu a meka kyerɛ mo na me Stephen Adom Chebia na me wɔ hɔ. Yes. Kẹ́jì yẹn lé mi Stephen Adom Chebia mi yẹ jẹ́. Amen. Amen. Sɛ monyi me ndi a Kẹ́jì yẹn hé mi yẹ yé. me nnwuma no nti mongyi me. Mene Yes. tu mo àìwọ nye yie a menye yie a. Ampa. Hwan na ka saa asɛm yi? Na mo gye mo ne yue mo ne. Hwan na ka saa asɛm yi wɔ Bible mu? Yesu. Nyɛ Yesu. Yes. Na Yesu. I thought my ailment was medical, but no, until my daughter dragged me to this hospital. Prophet Dr. Abednego's teaching hospital, where they apply castoplanto technology for treatment. And by castoplanto, I mean spiritual treatment. So, in all, thank God for castoplanto technology treatment. That is why I am alive today and one whole piece. Oh, Shisha, I know you want to buy your Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. For your spiritual healing, please come to Nsawamu Ureku Liberty House, where the hospital is located, or Kingdom of God Ministry International or Twase. For further information, please contact the following numbers: 020-859-9576 or 027-897-7215. Yesu, Mone Jumo.